police CID o makache na yesha sede free na video bi nam enframa ye social media ya baba wa bi ono ye America this year se Ghana for emrantie enum ya mo ye police for no broni beka so market na pono e de na kwose ba bia se ne wo so mo agya no ne ho wonya ne ho adim a ne wo ye video e ka ho asem CID se wo muntu internet so ye asem no mu ehwehwemu When young Hwehwemu nkrabata ewo Ghana Police Adom mu mikire CID e de krata aba bonten a wo mo kire se mfuni bia na mabaefu apaso a wo kire se America ni ba bia we pie oman Ariana Naomi McKay ya wotwa no ba bia wonum aba besue e wo man mu ya wo hu se aposifo bi enam kwambone so eje won ho nuema emwa no omasom na wo mu ehwehwem se ne be hu abasam ne pomasi brepa na Hwehwemu kire a oba we free ni hotel December bosome de to so enum ewo afiye mu ya sada no anso e no free kutuka International Airport esako ni kurom a enu nti ama enchiremu a wosanka wo munya fira baba awa no ho no ayedin ye pa nanso omugusu a eyedi obetumi bia ebeboa ama wo mu atumi enya ne ye na wonom de atodwa se aposifo a wo kire se obeto hye no so je ne ho niema ne de wantumi amfa wondin antodwa anase ehyen a wode ba ho no mpo eho ahyenso de akura nso wantumi ankire wo kire a wantumi nso amfa nadamfo a wo kire se obeso ye no no eho adanse bia ama ya wo kire se enya de a ono waye krado so obeboa amu Hwehwemu asem no ho akoso da biara da